Ministry TV. Onia imo bia kwa bia mfambra Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory na oti enkadi anonymous nsema ekotwi ekobrem ewo Dr. Abednego asye Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ere won sam ene de bremu adanse de bia me ba me catcher say ba Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory spiritual hospital ankasankasa onyankopon ede be piemu ewo nsawem adoejiri oruku liberty a onyankopon eyawawade ekase ewo Dr. Penny Odano his minister of Christ Prophet Dr. Abednego na ene ansemben ene yebeka nipa dodo na enje niema ndi se niema wo ho se ye ka sunsun sema nipa bi mu wo ho mse munya ma sema mo ka no enye no kre ba ensem wo ho ensem sisi sunsun niema ewo ho no ma amanfo edi ebi mewu beyi tumi wo ho ahonhom wo ho a omudi amanfo enya inti ene no mepese yeko na yekuti ensembia eba Prophet Dr. Abednego Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory na woso be jechi ndi na ho na be hu se niema wo ho inti yanko na yenkohwe emra in the name of Jesus. Woyi ne maame nua sɛ wɔn de wɔngya mu yɛ ɛti wɔ hɔ a ne wakɔ samampo no maame ngya mu yɛn nua ne kunu na yɛmfa ne fie no ne yɛmfa ne japadeɛ no ɛnti ɔyɛ wɔ samampo mu wie a ne wasa bɛgyina fie hɔ ne wasa gu afrɛ samanfoɔ no ɛwɔ ne anim mohu ya na mo ehu me physically me antike to anano babia ogun sa frɛ me na ofio amen skana wi ni bo afɔre na wo kyerɛ wo no sɛ wonim no onyame yɛ mawa anka bo afɔre a unsu onwenwe na nkrɔfa ka kyerɛ sɛ Prophet Abednego bɛgye usika wo sika amen Nansia mami owu ansela obekɔ hospital doctor funu sɛ wo hu yare ko doctor funu hwehwɛ yare na wo chochoro yare bi din to ho ana fe yare ni din no ɛyɛ uniskadue me sɛ yare ni din dade bosumbia no how many thousands of dollars $11,000 times 12 months. A month bi obekwa koje. Bosum yo bakoje eduro $11,000. No danche, eno ne ye eduro no ko bills ne by hospital bills ne mai. Se wa hu ni onyame ayama due. Na be iska ko je o se scan ni atete ni apro na airport no de be merade. Uti na ye. Na wo wo tro eduro ni ma wanka wo ifa. Who are here? And how would the Brabbe Bompire Belgian Serenibi? They said 30 days in Baby, Obia Mrabi, Utumba Bompire free. After 30 days, it be block. Where the Yato, I reply in Serena Bino, what can say? Quesidini Yadini. And our Bomo Bia sending so 30 days, he permit your block. Almost to a draw after that, over something thousands of dollars. And if you someone say, catch no mammy, non catch or suffer on chichire or no samine. A woman when him and then or someone in him said, you will to me a mitchell saman, I mean him. Bone send my hair. Then say, Mamma and Pesca, and chichire or no samine now.
ne nkɔfo ne ba bɛyi mpai na bɛyi apai na nea wɔmɛka kyerɛ na ɔbɛyɛ dɛ. Hallelujah. About 3 days ago, na Mr. Dai, was it Wednesday? Yeah. Na de bɛti Thursday, Mr. Dai na makofi. Na me dan a me dem no, akwai se dware na me da. Enti mi se bibi na ho ketwa, me se me pame na mu se papa kese be gyina ho pa o hye fito se pame no pa enti mi di na echa me se me pam ne se epia bonten na me ne so tie. Amen. Amen. But e ba ise o saman o ma me saman e ye o nana saman ne se wo nso bibi wo ise wo ye ma. Na ona mo wo ye den. Me ti ase wo kura. Anya se meji usika be bo afore ne won sa ho yare. O be bo afore na we. Wo ne musika ye de wo ha. They say ha na me penti ase grass wo ha no na. The air condition aba ha. E wo sa grobi na ma be di wo ha. Bo nse ma ye ko. Amen. And Crawford, wow, Baba San, who yare, and a prophet Abednego, Yenim crying himself, why am I, Yenim, sir, a holding air condition, shall sort them, you say, now walk us out, Waba, I wouldn't have been declared the 50 gun and call Nemo, or the better on the Dino. Niako Cassa, prophet Abednego, here, damn you, or Tibuya, sorry. And also far home. Now, Augusto Cassa, send a warfare from me, son, warfare from Crawford, money. But the warfare, no one from. I have the Bia Oba was a pra, and Mobin and Cancho say pra. Obi by no yari, nobody declared day. First, me and Miss Canamil Sanko for Yari. Wow. One told you was Sanko Yame. My minute that one, Otis one pra, or pra san will be born here, named Quaso ne proud. Obi born here, Yareno. Amen. Oniasa wote wasum. When we sema eba Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, and seminar note, we am one who say and some and one who be ye to me or into and train Emma be ye be crowned so answer to make up a PMO, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, number J Bambo, no Yanko Pons Bama Bambo, no, and you know, we say I'm about your one sound adregery, a year or reku, liberty, fraying, I was sad numbers here. Egu screen so nyame adoma e besen hye bi mirase